kaso we ya danara wo berebeso wo kwasuru ba foma wo berebeso oh ho ho ei tietimi wu nipa bi ba wiase mani tirimu tumi yesu sa woni be na me mabusu amaye nana utimi kofa abe edu ebreme minua edana enfifi edana mento na minya ensafufu architecture dunum abenso awodi mami eyedu na se mo ebi mpani sempa bi si yene fa na no mo hu me mobo edi etan hunu pa na de na nan wodi me atimu sase me ko fa bi wai ikumbe no ope makume sansa na de wo bi se wade no antumi anya amana mame ami bem mame eno mene yaji e o war ne ko tu yan me ti o musa mame eno we di si dia hen menia tutu atomojem mame ense pini ne kasa ite mi hu ne me mame betumi sese na de maka na tamfo mame edi basuma siane shadi ekutame kaine dodo abe sese yedu me wa hana na frɛ me so ohia ma mfie ikodru ya na de abe ehye me nsɛm sɛ minni abe emfifi nne min tonenne e man nsamfu aketetua edunum me kofale mame na na pe me ku meja bi be ya rade mame ti je mi ti bi be ni zabda mame ma woni ni wenye su mame ade we ya ni je ho mame ade we se bi ja ho a wa ye janka ese we ya bi sia o nana mame ensu mame Ganimba. Ana bumi babo. Eti bi be weja bumi babo. Hey. Abe, yeti e ho asi yedu abe na fifie sai. Mami mensu. Oh. Mami mensu. Yedu abe fifie. Mami ya kwa yefi. Mami. Ya mi ni bi amayo. Mami. Nana mamra ni se. Obi se wade nu anya wuti udi so. Biti so. Oya sama mbrao. Mami. Mise mu wone nye. Mami. Menapa. Isso de enco dambo, enco. Não me corre não aí, filho. E eu cobia no ó, enco. Missão. É bem fifi, aí, viu? Mami, missão. Mami. É foi nem de enco, a de we, não nem de enco, missão. Mami, ti, onde ti? Mami pô, bem fa unya no. Na minim se be bia adu. A de we ya na na de ama me ne de.
Nana, what are you better? You could be a bellow. I'm an effigy. Near pop. Nancy, one of my near a man. A man who go through me. Every year, bruh. Me didn't say what's a son? Say not once a son. Obiaba. Mama nene kasa enim hayan na enim hayano o kansan foforo e chese se do o kansan kwa chese menim nyansa afri ela ntuba sa kasa de menti do kan e to de bia o tin ma me ni papa ni asem wa papa adwuma de mama mi so nko papa on ti menye papa wa wati asem na bi da eni on ko dua be na won twa papa wati bi da nti ayi bo wa we ya papa nyi o afri ena me kan o ya kwada abiri akwala adwene o panin so adwene panin adwene enti sei ahini ni free mensa na ankodi uniama mu bi ho no bi wo fro be dia ebe ya wo de papa sanu de yeso nko anya me de enya wo de bone be nko mo ewure ya me frɛ ne ba ha yi atre kuma mfa bu amame ebe kwa makato obi obawu bia na onfa ne mana mentundin no atere awo anyinsi awo makola di mfie be se dunum atundini be di ahene na so woni mu a edinto ewo nsunsuaso eno ho ne asotwam de mama me no papa ne nti obi a ne betima wo ede ne baba ma ose edinto de ese yekeke edinto enfa wo be di an eni din keke na ba adwuma ode amama me nya de obetima ye woni mpefe sanya de obetima ye adwuma na ade ama no so de ama no manyini kakra mahuru nipa ya to mu din a edin na nyi omoso nsunsuaso na ba di hene no mi na me be firi ho mo be di hina na sesei adwe wo mu tirimu a otimi wo akola na kroma ye wo akola bi odne ba ma metu ni dini mo no otimi a wo ba wanfa na ma odi na sie ato makola na nyiri oto akola na din be di hine no na adwen bi wo ntirim se onya hini no ba gie fi yensam papa edin de say edin wona wo kasa edin yedin papa dide edin aya tu obi din se ababrese se tu din se ababresa ewiase ababresa nko na wa beso yetumi tu obi din ko hia wo be wiase sika di sika unye bida enti edin tu wo ensunsanso enti din no de to akwala no e kire se da ache no akwala ba bagia ni na suri papa de Alamu, eu vou na seu. Me deu so. Therefore, não quando. Manyanko. É um nome brim. Therefore, uma boa nasi kakra. Mo ba me ho. Mpachane. Me gira na kasa. Ma me mpacho, ai no usu bi emo. Enfesu mamani. Mi ti ura. Therefore, o de mbaya nyamo. Mse, wa unti na menam. Therefore, abaya o de mama mi se woni ye dia bi dia benene amna benam ye tansa no e dia baba shuma wo bo therefore I want me nya adwini bi se sabi penin tafie ma se vonfo
therefore and go say we become ni be coming and you say a coin ho a one mission kuta akuraba therefore mission pesenka so wa anaso member ko e be dua ne ne na enyi ne na ye twa ne ne na ye hata kwa ne ne na omuba omanu therefore me mpo nim gwase timbacho kuraba ne ni ura o dwan se mu hu na ba gbo mama ni menye kuraba no ne enua ne ne enyi ne enso ne yentete kura no ne yentwetwam yenyi mu aba ne hata na nwo enne na ahoho ne ba ekira ye dia mama no nsa therefore say na me patre ube wi aswati bi mfani samda therefore wati bi mfani samda asamela poto ka cheme no therefore ene mi so usuno fidia esiri me bana ji dode mama na be na me ma no ntimi wi yanne e ma ne fifi na se di nso ya no sa na owia be mama yenko mama yenko therefore mama diom akora no nyina na chusa therefore nani na shade me si wanyina na wosa therefore party wosa o ben fi dun se ne kwa enti akwala mfi dum tumi nyanyansa sembe ka kirim si therefore mi dire se panyi be na aka se na no se no siti obede wo sanya sawi therefore mu ko nyawote afriye ko from mama me pema ko from mama mi nyen so me ko from mama yo me ko fana ba papa ha therefore wo mu therefore ni so nyansa akwala di ba ye enyi nyansa keto sorry free from hoko dum biara ko achima me hiama meso me abefram munko kwata akwai dai yedi ni nyansa abesemi ku she edie dewa ebe wo no yintwaso ipiase sakwadai e mane chance di nchine a ni di bali ahene no ebe adwuma kuru yi ne ma chen se me ye wa kwala nyansa nyansa ne ebe opanyi kwasia me jana kwan abrekwa yensie me do di ho akro no watiti ma chen se mani abre me yi no fi wiase o shadia obiri eboa papa unzo budi na mpanifo di tawana de to me do to me papa na won so na yamba panyi akure mini ho a wona ogina machi papa ya mia na me powasam nso nti me pre mahini na ka wonsam da atu ni ho a unso nua kuma nso abefa na me pese o ya de kitua bi mame ya so na tie me papa metie me pese echina wonne bedi ahene sa kwada no me suma mo kuru na we ye chiri hei behinase dase na suma me besoro mu nya no diwo mu ni se wo kwa wono me mo asisi wo ti so bodamfo papa ne ko yede tie me wo ya kwada ye wo mi tiri mo no wonnim na sa bedi ahene so besi se no so ohene ba to bia ni bole nimpe bo so oyo ohene ba na mun kokuru no so e pese mun koya de okuru so ma me papa mentiase ade na me a me ye ohene ba papa se wonni ho a me ana me di wade na wo suma me ni bedi ahene yakokuru behinase na o ma me siesie me hu se bodamini papa den wodi busa na bedi ahene no na onye ohene ba no wodi busa wo busa sa enu ano no
na nso enyo na afre me kan sa asemi che me na me fro akasa nti me na me nim adwen kora edi ekira me de yesa nti tie me eni me ntwetwe sebe me ba no de me pri nyina me se me pri dia wede amaw etu de obekwa me mu asiesie wo so bodamfo ne bedi ahene no o siesie no obi ani bana ni mpobe wo so wosen ohene mo kokuru no so ne mo aba wote de me ka che ono papa ne kruzu yakoye den okuru no so mo kwa de medical ye okuru no so no mo behunu na ne be che mo na dodo nso mbedi oku ebi kura dada mo unuru obesan be fie ama de me pese me yema no agina ama daachi me ni ho a no so abomidi no so ato me badini na kwata me nyi ho dren bone da me poyi edi enka we kede be fre unu akuma no nanso pani wo ho a papa se me na me yapani sanete nti ma fre no eti ma se mo nka me no mi nutim echa me suma ne be di ahene emra ma hyama wan me siesie so bodamfo e ma ne ho me siesie so ohene papa na yakwa yebedi nadodo sen ena me kan se enana mo bedin de e be gina ho ebi mpo mo kwa ade enche obesan ba ebi eda na mbesan ba ebi so mo chakura nanan na okuru ha obri yebo a bidoba what must here papa matiase manuasi matiase tie ye meka no na ye mame na dache boto me bo papa matiase what meka che no me wi me papa me se wonim nyansa me dase eno nti dobeka bia no gitum na yanso mayen me dase oh ho ho ahini ya wanya meno dimo tawusaka biya somuye bidi ahene mo wakaba bidi ahene na pe wasem papa wo ya kwada nyansafo na bia medi hu se wo ya kwada nyansafo a se me twa ba me ho a me kura mpo mechi a obetimi a chen atreme no ndira me frɛ wasem oda no ba ye wa ha o ma me nanya shafiu me bu ni be keke so onko duabe na be no nso no nzu anasa onto no mfa ensa so hina mmerɛ me han na wotimi di o ma me achi enso be ka sa asem no akire me no me hunu se wo yi obanyansafo be di ahene odi no honam se ti sei usa ti metwu abetem ho na asem bi wo kra me fumu a wa madwene efise akwale bo wo ya kwala na su na agye dan tim na empanifo adwene se me frɛ wa ekure ya wa hai be hina me peso ko ya de ho mam na ka me ba obiri ye bo a me kase me manako na nso ba no hwemu a wo ye tin to ojibifo enu nti me pesa wo empanifo se yasuma benyansafo yasuma na mo tenten enye so ya me banti no na maso so nkosi manan na sabe okoka nkwasiasem anaso okoka sem anye agumanimu ase wo ho timi hu se me fro na me soro wa ebeboa me etimi basuma woni me ba obiri ye boa no na makuku sakuru no so na makusi manan na nsem a me de suma no wakutie oboma mane entu na me frɛ wo ti fatwe de di kan pete mbuza to obekɔ ana wonko Therefore, Pacho, no one bese mi bisa asemba fo. Miti. Therefore, asema wo kan di. E bu ma dwene menti aseso. Therefore, me di ahin. Therefore, hwempani fo mo tete wo na ase. A wo musumo. Na me benyina se, dobo kesese. Ana me therefore me ko. Enam di ka kan no, be di ahin. Enam si yesoma benyansafo. Yesoma na wo tintin. Sabi asamba dia din yesuma nyansafo ne yeso onkaka sabi me baba ma no me wuo no dima de nanso na dwene no eni hosa nti me pese me soma
na kusima na wana me ba no ko na me ba no kwatena kire na wotie sema wo kan nyansa sema wo kan na minim se woni nyansa obeka makoma so asema me ti de tiele se echenya me boa anopa na mo akofo na esa se wona me pete kusima na no me mo ahye wo se ohene ba ise ndo be kame ma ho so nyansa mu odu no obi ye boa no so no Malaysia no se ni pekunu bia ana se mpo bodamfo ebi se Malaysia no so ohene a okoduru bo mba se ono metena dwam enso a edwum okotena no ongugu nya sesem bia ka ogugu mani mo ase defo da chimbia ufirmu a obi ye boa ana betena ko mejo afuna no ko sese mi so ohene ye sar magina ni monyam o gina ni monyam amen kan cheo ya he me asani ebedim di bedi ade no yede metena obi na ase amenso mi sua nyansa fi obi ho ana onipa no onya ahenie ho na se ma me gi nyansa fi nti metena ahenie su ese de me bu o men etu wuzu nyansa na mpete me bani sua bi firi ho na se me hihye wo no so ohina me koduru ho pa e ma ono atena dwom onka kenya sesem bia ne mo se me ma wo je ohina dia okwa so bro munnim se o munnim se me ba no ampa so zim do abeka me ma chasemu a me suma wi enkubo obi ama ne menkam no mienu nhu atirim defo mpacho bese me gina mo kakra enya nwunu ho isasam no aduru so a eye ekirasem ukwaduru obi ko mo adwen foforo na menim gugu ase wan ko se dabo no so a wan ne koma me timba no mo ne won a eka ho mpanifu a bi ewuwu ni ade nyina obi ene wonim nyansa papa ba ni wom tise kura on se enkwada ene mafa onga me che mo twene yibo empanifu obokato omo nkobo twene yikobo yuya no ma boro nsase sra de duwe man eti bedi ahene tie me entuma no ngofom ni di maseme so man defo mpacho o kamate bedase echira anopa nsia bra ni yan hiham na munsi kwaso defo mpacho ne me ko bedase bebri bedi ahene odi nu honam se akoko nyansafo se na ho am se toburum nyame na di amaw onipa ntimi nse woda efrusu ne di amaw mfiedu numba nyansa wo hwe enkosh hwe ensema obusa me eni nyan no ade mame wi nyansani bedi ahene me daase therefore na bedi ahene de Osman sese nyo adwen wo mtirim enya sem bia wo mtirim me ka kire mo mutirim me ka kire mo no pesa me ko afie manu ho samen do kanaba na metra ne na patara sram nom kakra to mfa men ko sorry odafo nyankwada ogumpo suru na no na sorry mfa men ko nom kakra ne do kan dia ni mu yi na no yo therefore chini we no obi ani ho Emra wa ya ni kaso wo ya danara wo berebeso wo kwasuru ba foma wo berebeso oh ho ho ahini ya wa nya me no di mo tawu saka bia somuye Emra ya ni kaso ewi asimbibia wo ni mre oh Emre yeni kasuo ewi asimbibia woni mere ade e wa hyase bia wo awieye ebe ya nkanya botre Ebre yeni kasuo ebre wo hoi yeni kasu oh kwate enche wo awieye beba Echimodi beprebe obi nanu kasim kito ebi ya wa bedi ahene wa umi enko ti mi wi akwande se eguso ayeko
Obi abo, so wo yo ba. Ani kan ye so. Na ye ko dwumadi kesiese. Ha, wo ye si. Jeffrey. My say. Some me papa na me nya me se ni yanko. Obi abo. O me yanko, o se ni ho kasa. Ama po so le won danso. Obi abo. Ani ko se. O papa. E yana na. O se, o pama sempa. I saw dear, ja. Therefore dear, only nanam. That's some more. Ukuna yako so. Undi nta yako poti. Oh, say Jobobina, Minko, Yanko Channel. Bedia, any pet, and some bisa. Na, eu see dinkomo. Yebuko. Can I tell me that? Therefore, per se. Unya danso mo mni. Some say it is. Sesenti. Usu uma mni epeni. Sentina me ya. Jina oya. Henka me ya. Ana danso ketwa. Danso di kan wo kromo hono mo. Ena no pa. Ye unya danso wasiesi no so hene ba. Me unya danso. Wodi woni mu kan. Na asem se. Tim. When you say therefore take on us. Open the kitchen as some show. Oh, mammy. Ope, dance to mammy as some chain, mammy. Then they didn't know who you. You know, no, no, neighbor. And until a more pregnant for some assume. Auntie, job on a year corner. Or two and penophobias will say, Mummy, a baby barco, needness. That's be able to do something. Next, as a man. I am in a cemetery, me do a henny. Papa, I can kind of me. Now, James, and I say, oh, Madame, so, oh, Madame, so the kind. Or see some so in the back. In two bocono, or wine and time. Timpan for the show anymore. Near Pomo said, Obi abo Fiako in you are. Be there, train you. Oh, patch, say. Minua da me ne minua da nso ye kosia kan bi saa ewo ho mo ahini ho na da nso yesiesie no ho se ohene ba kase na me therefore opo nim gwase na onim tira me de me no ko na eba o minim na mo ba bi otu na mo nsie be di ahene twen enu ti na nura papa se osma me no ba bi na me nsiesie no ho se de why basa no akwa na ode na hu kotoni a wo se yaba fanza ko kan reza yaba enti be di ayi no ti se danso di kan ya ono sese no hu se wo hene ba je se ka me duru wa ni ya pamo me cheche no bia ba da fo be di ayi do kai e no kure na ka me se no wa se be senta ni wo front ma papa we kente mi ko fa no wa ni be di ayi be di nyama na be ma so be di ni nya dai ni di nyama na be ma oh adi ye da me sei na ma na wo mo so hene ba ni du kun jua o mo se seri na bakai no kura no ana sa hin kan kura so o sisi ni muye nsa me ho fe me so hene ba ahin kai de enti o de no ma me edi me ma ma edi ahin ba o de yempe be bi na mi na se ko nya na ya se ya ho ai be dia hene e ko na nya no kura be dia hene papa de akora nya safo no asem we pa de ka me chase ai ne dia se ya jamba na se dan so so be hwe na nanom asafamfo nya wo so manim na se me ai kai obituma che hene na tumi na papa wo MBC da monta de se una batire ene mo ana mo esa mo efe edi ka me ba na ebo onyiso na ebo na ka danso ba beji that's